Yeremia ti aduonu nkron. Nso odiifo Yeremia tre nsem yi hye nwoma mu di firi Yerusalem mane atukofo no mu mpanimfo nkaye ne asofo ne adiyifo ne nkrofo a Babel hene Nebukadnezar tu won firi Yerusalem kɔ Babel no nyinaa. Bra ohene Yekonia ne ohene Nina ne mpiafo ne Yuda ne Yerusalem mapɔnma ne adwumfo ne atomfo firi Yerusalem kɔye no. Ode mane Safamba Elasa ne Hilkia ba Gemaria Yuda hene Sedekia suma wɔn ma wɔkɔ Babel hene Nebukadnezar nkyɛn Babel no. Ese sei na asafo Awurade Israel Nyankopɔn ka kyerɛ atukɔfo a mema wotu wɔn firi Yerusalem kɔ Babel no nyinaa. Munsisi adan na montena mu, na monye nturo na munimu aba. Monwareware yerenom, na monwowo mabani ne mama. Na monwareware yerenom ma mo mma. Na momfa mo mama mema ekununom aware. Na wɔnwowo mabani ne mama. Na monɔso ɛhɔnom na mo ansa. Na monhwehwɛ kura a mema wotu mo kɔ hɔ no yiedie. Na mommɔ Awurade mpaye ma no. Na ne yiedie mu na mobedi yie. Na sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Momma mo adifo a wɔwɔ mo mu no ne mo nkɔnhyɛfo no nsisi mo. Na montie mo dae a mososo no. Na atoro mu na wɔde me din hyɛ mo nkɔm. Mensoma wɔn Awurade asɛm ni. Na sɛ Awurade sie nie, mfinhyia aduɔso nya duru ma Babel a mɛba mabɛhwɛ mo. Na mama masɛmpa no aba mu ama mo. Sɛ mede mo bɛsan aba ha yi. Na me de minim adwene ko a meredwene mo ho. Awurade asɛm nie. Asomdwe adwene na ɛnyɛ bɔne de. Sɛ merema mo awieye pa ne anidaso. Na mo bɛfrɛ me na mo akɔbɔ me mpaye na matie mo. Na mo bɛhwehwɛ me ahu me. Efiri sɛ mo de mo akoma nyinaa bɛhwehwɛ me kyiri kwae. Na mɛma mo ahu me. Awurade asɛm nie. Na mede mo nomum bɛsane aba. Na maboa mo ano afiri amanaman a mapamo mo akɔ hɔ no nyinaa mu. Awurade asɛm nie. Na mede mo bɛsane aba de mema wotu mo firi hɔ kɔe no. Esan sɛ mo ka sɛ Awurade ama adifo so ama yɛn Babel nti. Sei na Awurade ka no. Ɔhene a ɔte David adwasoɔ no ne ɔman a wɔte kuro yi mu. Mo nuanom a wɔne mo amfiri ankɔtu kuro no mu no nyinaa ho. Sɛ asafo Awurade sie nie. Hwɛ, merema afena. Ɛkɔm ne owuyade aba wɔn mu. Na mama wadane sɛ mmrodoma proye a ya enye nti ontumi nie. Na mede afena ɛkɔm ne owuyade ebeti wɔn. Na mama wadwane wɔn ho asase so ahenie nyinaa mu. Na wadane nnome ne ahodwiride ne fedie ne ahohorade amanamana a mapam wɔn akɔ hɔ no mu. Efiri sɛ wantie me nsɛm. Awurade asɛm nie. Sɛ mesoma me nkoa adifo ma wɔbaa wɔn nkyɛn. Metua ahema mesoma wɔn. Nso mo antie. Awurade asɛm nie. Enti muntie Awurade asɛm. Mo atukɔfo a mama mo afiri Yerusalem akɔ Babel no nyinaa. Sei na asafo Awurade Israel Nyankopɔn ka no Kolai ba Ahab. Ne Maasia ba Sedekia a wɔde me din hyɛ mo nkontrɔ no ho. Hwɛ, mede wɔn merehyɛ Babel hene Nebukadnezar nsa. Na wɔku wɔn mo anim. Na wɔmfa wɔn nyɛ nnome. Yuda atukɔfo a wɔwɔ Babel no nyinaa anum sɛ Awurade nya wo sɛ Sedekia ne Ahab a Babel hene de ogya hye wɔn no. Esan sɛ wadi nkwasiasɛm Israel. Na wafefa wɔn fɛfo yerenom. Na waka me din mu atrosɛm a menhyɛ wɔn. Na me na menim, na me ne danseni. Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ Nehelam ni Semaya sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Esan sɛ wara wudin mu wode nwoma ama ne ɔman a wɔwɔ Yerusalem nyinaa. Ne Maasia ba ɔsɔfo Sefania ne asɔfo no nyinaa sɛ Awurade ahyɛ wo sɔfo asi ɔsɔfo Yehoiada na mu. Sɛ ahwɛfo nhwɛ Awurade fie ntia obiara a wabɔ dam na ɔhyɛ nkɔm. Na watu no dua mu ne ɛdan mu nti. Afei, adenti na wantwi Anatot ni Yeremia ɔhyɛ mo nkɔm no anim. Efiri sɛ, wasoma ama waba yɛn nkyɛn Babel sɛ, ɛbɛkyɛ, munsisi adan tenam na monyo nturo ni mu aba. Na ɔsɔfo Sefania kenkan nwoma yi odiifo Yeremia asomu. Na Awurade asɛm ba Yeremia nkyɛn sɛ, Sumama onkɔsi atukɔfo no nyinaa sɛ, sei na Awurade ka no Nehelam ni Semaya ho. Esan sɛ Semaya ahyɛ mo nkɔm, na mansoma no,
na wama mo de mo ho ato atoro so nti sɛ Awurade sie ni hwɛ mereba betwe ne Hilam ni Simaya ne n'asefo aso ɔrenya ɔbarima a ɔbɛtena ɔman yi mu na ɔrenhunu papa a merebɛyɛ me man no Awurade asɛm nie efiri sɛ waka etuateɛ etie Awurade